Me dɔfo kasa gist. San so kasa gist biem na san fa baako twa toɔ na kasa gist. Hey! Sɛ wobɛkae, ɛndra abaayewa no a ɔbaa fie mu ha sei no a, ɔbɛyɛɛ ne maame complain no, nsɛm a ɔbɛporo gu hɔ no, ɛtoto maame no. Maame no asɔre gidigidigidi a waba fidua mu ha sei, ɛnyɛ asɛm ketewa. Nsɛm a wɔreporo gu hɔ no, nea ɛrekɔ so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ka me ho na yɛnkɔ, na yɛnkɔ nkɔhwɛ video no mbra. Ɛnnɛ mese ante anka mu a na deɛ ɛbɛka esua fisɛ esi Nyame kyɛ waba fie ha ka me ho ne ɛma no akwaaba memisa no sɛ deɛ nkwadaa yi aka yi deɛ na ɔwɔ ka fa ho esi ɛte sɛ biribiara yɛ fine okay ɛɛ Rebecca mo ne waa wo ba no no ɔtɔ so sɛ yi ɔtɔ so Mpanyinfoɔ no ɔtɔ so mmiɛnsa. Ɔtɔ so mmiɛnsa okay ɛna Samuel Yeboah nso ɛ. Ɔno na ɛyɛ me ba panyin. Ɔno ɛyɛ panyin. Ansa na baako wɔ SS two. Okay ɔma no ɔmo yɛ sɛn ɔma no nyinaa yɛ sɛn. Yɛ pɛntɛn no ɔmo yɛ six. Ɔmo yɛ six okay ɛno nkɔdaa yi nkɔmɔ ɔmo bɛbɔ yɛ ne okasa wɔ ahoma so bɔ yɛ nkɔmɔ dɛn na ɛkɔ so. Mepɛ kyɛ wei ne deɛ ɛnyɛ papa no a mene ne wɔ no ankasa ba mede ne bɛware no. Ah, o ba bɛ mɛ. Okay. Okay. O de ba ware no nya sɛ. Ɔkyɛ no ɔte fam a wɔwea. Mm. Okay. Nti papa no mehu na prade nkɔla wei papa no. Mm. Yɛ watade ne nsa ne yi. No ho ahɔ deɛ. Mm, madam. Mm-hmm. Nti na wei ni sua a wɔwea nti me hu mɔni no aprade na ɔne me tena wɔ aprade kɔ mu. Okay. Ɔkyɛ nti yɛtenaa yɛn ara bɛtenaa nisuom kwan no so. Nti na akɔyɛ sɛ yɛtena paprɛtɛm a ɔma ɔnya sika ha dan. Akɔyɛ paprɛtɛm ne yɛtena. Na ɛyɛ ma ho te sɛ yɛtena ha bebree na bɛtete bi saa na ɛfiri wɔ n'akyi. Nti ne ma mi sɛ asase tɔ deɛ mɛtɔ. Nti mete hɔ nyinaa so na mesi nneɛma ma odwumfoɔ no. Okay. Nti nneɛma no wankyi wankyi no nti meyɛɛ yɛ akyɛ. Na ansa na yɛretu aba adwo so bɛsi ase. Nti meyɛ sɛ mepɛ prɔt na wɔtete bi wɔ paako so. Na madamfo bi wɔ ayi paako so wɔyɛ nsu wɔ anim ha yi a wobɔ pɔpɔ no ara ɔne ne kunu. Ɛna meka kyerɛ no sɛ mepɛ prɔt ato na makɔhwɛ wɔ paako so na ɔso nyabotrɛ na paako so deɛ ɔhene no awu nti ayɛ abusua na ɛtete nti woanhwɛ yie a obi deɛ na ɔmo afa akyire atɔn ama wo. Nti menya deɛ ho dwo a mɛfrɛ na mesua. Ɛwom ara na metwam faako so no, obisa me sɛ, M'adamfo, woanya plɔt no bi? Na me so, Sista, minyaa bi o. Na mewoo no, barima no antumi ammɔ me nti, me ho sika nyinaa asa. Ɛna ɔse, O, yɛwɔ ade na half bi, mɛkɔ, me ne me kɔ akɔtɔ wadwo so side hɔ. Na mebisa no sɛ, ɛhefa? Ɔno koraa na ɔhu din, na ɔse sɛ manhyia o, sɛ besia ase o. Nti yɛwɔ ade na half plot bi da me nkyɛn, mɛmmoa wo na. Ɔse yɛ wild. Mpakyɛ. Nti ɔhɔ na mefrɛɛ nkwadaa yi papa. Saa time na nkwadaa no susua, nokorɛ ne nokorɛ baako. Okay. Na wɔn susua nketenkete. Na mese money, m'adamfo bi sɛ ɔbɔboa me ma manya prɔt nti ɔsɛ ɔde me bɛkɔ ɔhene wɔ adwo Ebɔnkra nti saa na ɛteɛ deɛ mekɔ na money sɛ ɔne me bɛkɔ nti mekɔ tua ka no nkwadaa no papa no sɛ ma metua ka megyina asase no so koraa na ɔgyina hɔ bi na metua ka nti sika no koraa na nso ne korɔ dɛ woka asase no wɔde ma wo sɛn? Ɔde ma me 17 million na ɛyɛ 25 million na akyɛ paa. Nti m'adamfo na ɛpaa kyɛw maa ɔhene no sɛ, Ma Nana hwɛ m'anim na fa ma m'adamfo sɛ metim no, ɔnni bi. Mesrɛ wo ara, wode hwɛ m'anim. Nti sista no na ɛpaa kyɛw saa ara na Nana hwɛ m'anim na ɔse, wode ɔmfa ɔmfa 70 million mmra. Na mede 10 million maa no. Nti mede 10 million maa no na ɔhene ka kyerɛ me sɛ memfa 7 million mmɛsɔ so na mmɛgye me paper. Na akɔyɛ sɛ ɔhɔ no ayɛ sɛ akuraase nti na wɔn de plot no firi. Nti mede ma na mede 7 million no mebɛsɔɔ so na megye me paper. Wode 7 million no kɔsɔɔ so? Mepakyaa. Wogye di? Mepakyaa. Wogye di? Mepakyaa. Saa tam saa tam nso koraa na wɔdi kan meyɛ koto adena ayi anto awura da ɛsena. Nkwadaa no papa ɔsɛ n'adamfo bi owu. Nti mehu ya sɛ ɔno di ne din no ayɛ paper no. Okay. Nti mede kɔkyerɛɛ woman bi na ne ba yɛ polisi na ɔsɛ ah na saa paper no wo kunu di na ɛda so. Nti mebaa me so money na adɛn na obi a mede sika bɔ sɛ kɔtɔ adeɛ na wode wo din ayɛ dɛn ayɛ pepa. Ɔse menim sɛ nyinaa baako na mese daabi saa road hɔ koraa mempɛ nti wode kɔgye me sika brɛ me. Nti ɔgyeeɛ ara na mede madamfo no bɔɔ me a mede bɛtɔ gu ha nti mede so bɛsi ase. Okay, wo ne wo kunu no moatena mfeɛ sɛn ni? Oh, me ne ne tena yɛakyɛ. Bɛyɛ sɛn? Me ne ne tena akyɛ no, me deɛ me Dabi na sɛ wogyina hɔ ne no atena deɛ at least agya wadaroma no wo deɛ mɛba hɔ mepɛ sɛ me ne ɔno akasa. Okay. Nti na sɛ wo ne ne san bɛyɛ 22 years. Okay, na wawo mma nsia. Deɛ na aba a wopɛ sɛ wotu nkɔdaa yi firi fie hɔ? Meba o. Aprɛ de ne nyinaa no wɔ ha mi o. Bohu ara sɛ mawo nkɔdaa ne yɛate sɛ yɛate no, akɔ no wie ne yɛate no. Wɔkyekye me hɔ saa bere a. Wo kunu wɔ se. A wɔne ɔno mentumi ntwa nkontompo. Wɔ se. Wo se bi. Ka nokorɛ. Wonom bi da koraa. Nyame asɛm. Okay. Ɛdeɛn na aba yi a wopɛ sɛ wotu nkɔdaa yi firi hɔ? Charges a wɔbɔ hɔ no dɔɔso bebree. Yɛbɛkɔ no mmaako mmaako. Nyankopɔn deɛ wotwa nkontompo na adeɛ a meyɛ no ɔde to me so a, Nyame deɛ wahu. Mm. Eh, but yɛbɛkɔ no mmaako mmaako sɛ ɛno a mframa mu gyee bi toom sɛ wayɛ. Mede hunahuna wɔn deɛ. Wohu sɛ meka kyerɛ wɔn sɛ papa no seesei ara no ɔmmoa me. Akwan sɛ meyɛ dan no a, ɔmfii me. Metɔ China do a, ɔmfii me. Tiles mɛtɔ a, ɔmfii me. Nkyɛnsedan me ara na metɔ. Obi bɔ bɔ dan nso masan atua ne ka. Wɔn nyinaa megye wɔn nɔma. Mekyerɛ sɛ, wo mma yi, deɛn nti na wo sɛ wɔn ntu? Wɔn di papa no akyi. Sɛ gyaa na magya papa no, ɛne na ɛyɛ nkwadaa no yɛ wɔn yɛ saa deɛ. Na woate bi wɔ Asanteman mu hanom da sɛ baatan a wawo wo mma, woreka akyerɛ wo mma sɛ, Mea, sɛ mpo wo deɛ yɛmfa bɛrima no asɛm nto nkyɛn, sɛ mpo wo ara na woatete wo mma wura mu na woasi dan no ɛna wo ne wo mma te mu a, sɛ wɔn taa wɔn papa akyi o, wɔn ntaa n'akyi o, wo se, Montu mfiri fie hɔ, moantu amfiri fie hɔ deɛ a, mɛyɛ mo sei, mɛyɛ mo sei, mɛyɛ mo sei. Ɔboa. Sɛ adeɛ. Emu deɛ ɛhe na ɔboa? Wei no, ɔnka nokorɛ. Ɛmu sɛ, pàkyɛ o, ɛdan a ɔno nso bɛyɛ deɛ wɔtoɔ no. Ɛna me so o, sɛ wobɛyɛ deɛ wotoɔ no deɛ a, wo so wobɛtɔ China do ɛneɛ mɛ mɛ nso mɛtɔ tiles ama no ɛdan sei nna fam. Nti manya tiles sika no ayɛ dɛn ɛde ato hɔ. Na me so Kwaku manya tiles sika mekɔ akɔtɔ ɔse ma maame mɛ force me nyɛ force ɔde pressure bɛgyina me so. Wọn na ɛka saa? Wei na ɛka saa. O o ba yi. Ah, sɛ mentwa. Yɛ menka wei, wo ba no no nti yɛ menka sɛ wei. Mɛ force me nyɛ nyɛ force ɔde pressure bɛgyina me so. Tama mɛpɛ na menya sika no atɔ China do. Na me so wɔn na woka yi o, meboa na meboa. Taase na meka yi, guo sisi a meka se. Me se. Nti deɛ ɔmo yɛ nti na ɛyɛ a mese sɛ, sɛ ɔbɛdi ɔba ha me deɛ a, meke nyina wɔyeyɛ firi me bag sɛ, China do wato pono no deɛ. Ɛdeɛn na nkɔdaa yi mmienu ayɛ wo a nti, ebia ae, wei twe me so sekan, wei yɛ sei nti koraa mentumi ne wɔnom ntena. Wei ɔtumi, ɔtumi, n'adamfo koraa ba fie, ɔtumi ne no srɛ me. Ekukuru me de me to baabi te sɛ deɛ ɔbɔ me na mesɛ sɛ ɔba ha me deɛ a na sɛ me ne papa no magya Wɔkukuru wo de wo to baabi. Mentumi ntwa ntɔ Wo ba yi. Mese daa no na n'adamfo me n'adamfo nti ɔbɔ Same. me a wɔbɔ me. Woakukuru maame ato no atwene. Ɔnka nokorɛ ma ɔnka nokorɛ. Awurade. Nyabotrɛ nyabotrɛ me ba. Nyabotrɛ me ba. Wo se sɛn? Madam ɔtwe ɔtwe sika wɔ madam baako so sɛ ɔba mefrɛ na meakɔ bɔbɔ wo. Ɔtwe sika wɔn sɛ ɔsɔ fi n'asaase so. Na me gye sika no afiri nsa mede ne kɔhyɛ inside sɛ ɛbɛyɛ a ɔnyɛ didi. Kwaku ka no koro. Menyi mfoni bi nkyerɛ wo sɛ ɛnora abɛɛmaa bi bɛkae sɛ ɔbaa wo fie, ɔba wo bɛ bɛɛma yi hɔ. Aha, ɔse wɔbaeɛ no na wokɔtwe. Ee, maame, esi tie. Meka, yɛnka no mako mako na ɛnyɛ dɛ. Ɔbaeɛ a wɔbɛfrɛ wo sɛ wɔne wo bɛ yi, ɔbɛhwehwɛ wo bɛ yi na aka kyerɛ no sɛ wohia no wɔ w'asase so. Enti ɔnkɔ. Sekan no, ɛna ɔno ɔba yi gyee sekan no. Wɔgyee sekan no, n'ani nna na wotam boɔ na ade kwalaa no ne mfe mu paw. Na sɛ woakora wo so woatwa ne boɔ. Dabi, wɔka sɛ sekan deɛ ɔboa. Wɔn ani huru me. Ɔse ne nua no wei nti ɔmfiri hɔ nkɔ. Asɛ wɔsere me, ɔhuru me. Ɛna sɛ sɛ ɔhuru me deɛ a mefa aboɔ. Ne ne nyame anim ni, deɛ menyɛ no, adeɛ a mayɛ no, menka sɛ menyɛe. Ɛna mefa aboɔ sɛ sɛ wohuru me deɛ a, ha nyɛ wo fie. Ɛɛ, me nua no Kwaku na mese nti Kwaku ha yɛ ne fie. Sɛ wopɛ sɛ yɛ w'adamfo, deɛn nti na wobɛdi m'ata? Adanse a wobaa na wone gyina na mosere me. Ɛnti ma mosere me sɛ m'anene agu me ho anaa? Ɛna ma mefa aboɔ, na sekan deɛ. Nti boɔ no wode yɛ dɛn? Mepa kyɛ sɛ wɔasɛ ɔhuru me na meka sɛ ɔmfiri hɔ nkɔ. Woyɛ sɛ boɔ no wofa yɛ dɛn? Mefa boɔ no sɛ ɔmfiri hɔ na mede to abɔ no. Na meka sɛ mede sekan deɛ meboa no. Nti boɔ no bɔɔ no anaa mono? Ɛboɔ no deɛ, me me ɛmu sɛ metooeɛ no ara na wei no pagya me firi hɔ nti manhu sɛ ɛbɔ no. Mentumi ntwa nkontompo. Ɛdeɛ na wo mma yi wɔn de ayɛ wo? Deɛ ɛda hɔ no ma ɔkyerɛ sɛ. Deɛ na wo mma yi ayɛ wo? Nkwadaa wei no sɛ meka sɛ metan mu a na mebu na akwadaa wei no wei no wei no mmienu maa abira no de na wɔte saa me nneɛma nyina otumi si ma me. Nti m'abra no kɔ na ɔnyɛ me saa ba wei mu na ma m'abra no yɛ saa deɛ no. Akwadaa no kɔ sukuu nyame na mekɔ firi SS nneɛma na ɔde kɔ SS. Ɔpapa no kɔ anya sika. Wɔn mɛtumi de wakɔ baabi a mekɔ firi nneɛma no nyinaa sisi a. Ɛ ɔba no fa nufoɔ hyɛ n'anum na ɛnɛ yɛ ne bere da. Mesrɛ wo paa. Metumi kɔ. Ɛnyɛ saa nso a. Mpakyɛw mete o. Ahu metumi kɔ sukuu mu hɔ nyinaa yɛ dɛn ɔkɔ nyinaa SS nneɛma nya me ɛna mesoa na mede kɔ gya me ne wei na ɛde kɔɔyɛ. Baby walker nya makɔtɔ asi hɔ sɛ ɔmfa ne ba ntɛm 5.5 enti metaa akwadaa no nte kama mayi sika akɔtɔ. Ɛyɛ dɛn na woka kyerɛ akwadaa yi sɛ wobɛma no 1500 ma no de akɔ akɔyɛ ne to na mmarima ne ho ayɛ mmarima akɔ no? Maako, me na mekaa saa kyerɛ wo. Hɛɛ Maako, ayɛ aka no kuro o Maako, asɛm ɛnɛ ne kura yɛ momfa nto me so o Maako. Hɛɛ. Ɛyɛ Twɔba junction ɛna. Me na meka kyerɛ o. Mepa kyɛ o. Bɛ ɛne ne nkasa o, me na menni hɔ, wadaroma. Woka kyerɛ me sɛ. Hɛɛ. Asɛm a ɛnyɛ nokorɛ mo ntwa nto me so o. Ɔmo yɛ no wɔ Twɔba junction, woanka nkyerɛ me. Me meka kyerɛ o. Enti me adeɛ a ɛyɛ me ya no no, me nankasa ase me nka menyi ntom o, meba, ka menyi ntom da, but ɔnam ɔse adeɛ a amanfoɔ agu me ayi, me magu ɔno n'anim ase. Na me se ah, wɔn amanfoɔ no wɔka saa no a, me no mɛdi wɔn ho yaw, because mehyɛ biribi a mehyɛ firi maame hɔ, nti na mehyɛ ma meyii saa adeɛ no too mu. Na sɛ wɔn akyerɛ me, wɔn kyerɛ me. Na me ɛɛ dɛ na meka mehu sɛ ka tɔba junction ɔmo yɛ bi wɔ hɔ. Mo yi nyinsɛn gu hɔ no me kura tumi meyi mi deɛ nyɛ wɔn aka kyerɛ me. Sɛ meka kyerɛ wo sɛ wokɔ hɔ nti wɔn mo deɛ mɛnkɔ hɔ ɔmo yi gu. Wɔayɛ sɛ wokɔ a woba ha. Ɔka sɛ ɔkɔ saa hospital ɔnam sɛ hospital hɔ deɛ wokɔ hɔ a ɔmo yi gu. Ɛhɔ nom deɛ ɔmo yi gu. Enti maa sɛ wokɔ hɔ nom deɛ hɔ nom deɛ ɔmo yi nyinsɛn gu ɔmo bɛtumi adɛɛdɛɛ wo. Obi na ɛka kyerɛ na mebisa me Aba bɛyi aba agu me so yi. Wɔboa wɔn akan. Ɛna wo se wo jail bi de wo kɔ hɔ kɔ yi ama. Tie. Tobo abusua tutu mirika paa na bra me ba ɔda ɔda. Asɛm deɛ woka sɛ ɔka nokorɛ no. Ɔda maame ɔda. Wobɛyɛ wobɛ Tie. wobɛtwa ntoa to me so. Ma ɛnyɛ mo ayi ayi wɔ wo ne sista yi a ɔha hwan ɛna kɔka bom sɛ mobɛyi mi sɛ Ma ne manhyia nkyerɛ n'asɛm mu. Ɔka na ɛnyɛ manhyia nokorɛ a na wayi ano. manhyia na sista no ka kyerɛ me sɛ wo maame yɛ nipa bɔne nipa atama mewɔ akora yi na ɔkae wo maame yɛ nipa bɔne nipa ɔbɛtena m'ase adeɛ an Ɔma wo sika ma wakɔyi nyinsɛn agu na wo wo nyɛ w'adwene sɛ wobɛyi agu. Ɛnti woka kyerɛ me sɛ mentu mfiri wo fie. Kwaku ne me papa na gyinae sɛ wɔbɛhyɛ nyinsɛn no nyɛ sɛ ɛka dɛ fa menom aduro. Ee, ɛnyɛ to aduro na ɛnyɛ to aduro na ɛnyɛ to aduro ɛyɛ ɛyi ɛɛ ka sɛ wo mɛnsɛn ba a ɛna wo nom. Aduro bɛn na ɔtɔ maa no? Ɔtɔ aduro bɛn? Nti me ɛyɛ me ya sɛ w'adamfo bi gyina hɔ sɛ. Monto mo bo. Me me no ɛyɛ me ya sɛ wode gyina hɔ nɛ nɛ na w'adamfo ɔka sɛ meyɛ akora bɔne. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Fi sɛ ɛna me wɔ. Sɛ magye kɔtɔ duro no menya kama mesrɛ wo paakye wa. Ah, nti yɛ na ɔno na de sika no brɛ wo. Ɛne deɛ mae mae. Tobo, twɛn twɛn. Ɛbu wa meyɛ mu sika ho metumi tɔ ma no baa dan no odi ma tem tena me fii no. Ɛna aduro bɛn na yɛ na wotɔ. Ɛyɛ dan wɛ ɛne ɛyi. Ɛyɛ dan wɛ. Aduro. Ɛyɛ dɛ ma mo aduro bi ɛde ansa. Nti aduro no adwene bɛn na ade tɔ aduro no ma no. Mepɛ kyɛ dan yɛn bɛn na ɔsɛ ma aduro no a yɛ amenom yɛ kama na asen o nti gye sika kɔtɔ bi ma na mimi hu aduro no sɛ de si Eh, wo de frafra ma me no. Mhm. Ɛyɛ dan wɔ ɛne ɛyi pɛ na metɔ ma no ɛne mogyaduro nketewa no. Mogyaduro nketenkete no. Ɛne ɛyi no bi na mede fra ma no. Bɛrima bɛn ne ɛfrɛ no ɛmo a wo ne wo ba baa na ɛteɛ wo ne wo ba baa na ɛwɔ dɛm baatan kyerɛ wo ba akyerɛ pa na bɛrima no baa fie hɔ nom wɔ abere a ɔba hyɛ underwear wobɛtena akonnwa mu so hwɛ TV bɛrima bɛn a. Papa no kɔnsi hɔ da o. Papa no ɔka. Mɛkyerɛ no. Kyerɛ ne nipa korɔ. Maame bɔ ga. Bla bi na bla tenten wɔ maame bɔ ga hɔ. Dabi nyɛ ɛmo o maame bɔ ga maame bɔ ga me se ɔmo yɛ tu maame bɔ ga bla bi wɔ hɔ nom de ɔbɛyɛ mason adwuma no nyɛ ɔno bɛwura dɛm ɔde kwaku phone charge yɛ kwaku wamɛto no wɔbɛto no sɛ nyɛ manka sɛ ɛmo o me se ɛmo. Meba nyabotrɛ maame deɛ nti a sɛ sɛ ɛnyɛ asɛm bi nti ɛne nneɛma bi nti a mama Nka awie yi ara wobɛda baabi a wompɛ. Meka nokorɛ akyerɛ wo. Tie, tie, me ba, me ba. Tie, hwɛ, tie, hwɛ. Wokɔ mmara mu a, making a threat of death with the intent to instill fear is a second degree felony, felony punishable by up to 10 years imprisonment. Yɛde akyɛ wo koraa na yɛma wo fine nom ne adeɛ. Nti threat, nyɛ sɛ wokae kɛkɛ, wosan kɔbɔɔ paa. Ah, mankɔbɔ paa. Na wo, ɛ, ɛno a wo fi yɛ mmɔ w'ano asɛm ma tie. Mepa kyɛ o. Listen, yɛ mmɔ w'ano asɛm na tie. Mankɔbɔ paa sɛ ɛ, wɔn bɛku wɔn o. Ɔhu sɛ wei no, King, mekɛkaa no ɔne papa no, akɔyɛ sɛ me nko ara nti. Meyɛ ɔbaa nti na ɔne papa ne ba bɔbɔ me. Ɛkwan bɛ na ɔfa so gyee key no? Ɛno nti na ɔmo nkɔgye key no Ɔyii keys ɛma no. me. Me ne bɛrɛs no ba so ɔmo gye key no ma me. Ɔyii Nti ɔmo keys kɔ ɔmo no. ka sɛ ɔmo ba bɛgye key no ama me. Ɛkwan bɛ na ɔfa so gyee no? Ei, ade koro a wogye Ɔyii firi hɔ deɛ keys so no. paa o. Nsuo tɔ Adɛn nti na wogye firi gidigidi. hɔ? Kwan ketewa nyinaa bɛda Maame, abɔnten. maame, sɛ woamma w'adwene amma fam na nsɛm a nkwadaa yi ka woanyi ano mmaako mmaako a, yɛ yɛnhwɛ sɛ baatan because deɛ woyɛ yi, nkwadaa no ɛno ɛkɔɛ, wo ba ketewa, wo last born, ntafoɔ no, ɔmo 7 years. Ma, Meboa. me nkwadaa metumi eyi ɔmo ti nyinaa Dabi, ɛtɔ tobo, ntadeɛ hyɛ ɔmo. tobo. Nkwadaa no, wo mma nsia no a waa sɛ wakora no watete wo mawura mu ɛna wasi wo dan na wo ne nkwadaa ti wo last born ɛwɔ 7 years, wopam wɔn, wotu China door. Ɛhefa na wotu China door de kɔɛ? Wotu China door de kɔɛ? Na China door wo na wosi yɛ, ɛmi na Sister bi metɔ yɛ. ɛwɔ Nti wotu aseɛ de hɔ. kɔ he? Ma, ɛnyɛ ɛyi akwadaa wɔ ɛna hu sɛdeɛ osi yɛ mi nti no. China ɛdan mi sisi nkɔmɔ na mu. Baadi ɔmo yɛ mi na ɛyɛ mi yan ti na Ɔyɛ mi yɛ saa dɛn dɛn na ɔyɛ? Sɛ ɔmo tumi di ma tɛm a, wɔtumi ka yɛ sɛ woyale wofe ho wofe ho a wɔn akɔ no. Wei saa asɛm wanka Kwaku ka Wɔse nokorɛ. ma Kwaku asɛm deɛ woka papa no no yɛ ase Woka saa kyerɛ wo maame? Ma Woyale ɔka ɔboa ne sɛ sɛ wɔka papa no a woyare Nkwadaa no nka papa no a nokorɛ o, ma. woyareeɛ no a woda hɔnom no a Ɔmo nka yɛfrɛ no nokorɛ. no a Tobo. wan ɛyi wɔ Ɔmo ano ebi ɔdɛ. yɛkaa sɛ maame yare, ɔka kyerɛ sɛ adeɛ watu kwan ɛna yɛfa sɛ maame kɔdaa Papa ne no nso maame wanka wonni saa. sika na wode maame kɔ Papa bɛyɛ hospital. Papa no wastɔɔ ne ɛm no, wɔntumi nkasa, yɛne yɛgyale no, yɛfrɛ papa no. Ɔmo ahwɛ me ho ɔte papa na ebeyi mi five five. Yɛfrɛ no ahyɛse no a ɛmu ayɛ den no, ɔka kyerɛ sɛ ni sika na yɛde maame kɔ Meba, hospital. mɔto mo bo. Papa, o papa me nya. Ɛnɛ deɛ me papa bɛyi. Maame, hwɛ m'anim, me na me ne Ɔmo wo sɛ kasa nkɔfa maa bakyɛ. ne pɛ ɛna obetua 3.5. Daba na mo anim ayɛ Awo. ɔyi mi hospital da. Hwɛ, ɛno a yɛyi saa adeɛ acrobatics bi na woyɛɛ no naano bi no deɛ, ɛnɛ wontra wontra wɔ ha. Nti yɛ decent na menyɛ decent na hwɛ m'anim ne yɛnkasa. Deɛ mepɛ sɛ mebisa, wonya nya mmuaeɛ bia? Nkwadaa bia akwadaa eti Bible kɔ aka kyerɛ sɛ mmerɛ no bɛkɔ yɛ nkwadaa bɛyɛ asoɔdenfoɔ. Nkwadaa asoɔdenfoɔ nyɛ nkoa fie na ebi wɔ. Alkaidafoɔ ne adeɛ bi gugu hyehyɛ nkurɔfoɔ dan mu ne adeɛ nso. Abaatan, wo asɛyɛdeɛ ne sɛ wo mma deɛ wokora wɔn mo. Baabi a wo start de mmarima baa wo fie hɔ no ma wo ba ehu yɛ. Wo ba yi sɛ wo na wakyerɛ no akyerɛ bɔne ɛma wɔde akɔ wo. Mpakyɛ ti o. Ɔsi mi na ma kyerɛ akyerɛ bɔne. Papa Me taki wosoro ma aka nkɔ kyerɛ sɛ hwee. Wosoro ma ma na mɛ mo. Papa taki nkɔ Me asaaba. mpakyɛ o. Papa Papa deɛ. taki. Mepakyɛ. Mepakyɛ na wokɔ wakɔkye ma akɔ abɔn meboa. Wonti fie, wo ma wonti fie, wo tena Ano nyina kɔ wo kɔ to aka no kuro. Sɛ wonti Wakɔkye na fie. baako so Enti ma woka kyerɛ me sɛ meyɛ akora bɔne a meme no Na na wo mbɔ no. mente Na dante wokɔkye ne ase. bɔ no. Anya anya Pɛ akɔ. sɛ yɛmmra yɛmmra maame. Ekɔkye ne bɔ ne nyinaa Me da akɔla deɛ na hia me ne threat na wo threat Wode me no tobo. mesuro. Threat ne deɛ maame, papa yɛ wo deɛ yi. Ɛɛ me wɔ fa. Me maame wɔ fa ba. Okay, ɛyɛ sɛ busuani ka ho. Threat ne ho nti yɛbɛkyew na wasan bond sɛ saa nsɛm no a woka no, wo sɛ woka de hunahuna wɔn. Mebakyɛ tobo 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 ma menkasa. Yɛboa wo de woafa kwan pa no so ne yɛaboa nkɔdaa yi a wɔn ɛwɔ mu no bi na wo nso baatan yɛakyerɛ wo deɛ ɛyɛ ama woayɛ sɛ woka. Mepakyɛ tie me sɛ wotumi ka kyerɛ wɔn mo sɛ Eno. Mentan wo Eno. ba mesuro. Wodi suro. Sɛ wodi suro ahyɛ mu o. Eno. Yɛn wɔntumi nna fie hɔ. Wɔsuro. Meba yɛde monyɛ kom, monyɛ kom, monyɛ kom. Woatena bɛrima yi ho ne na wo nsia bond no deɛ wobɛsan agya. Wote deɛ meka yi ase? Ɛsɛ sɛ ɔsan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkɔdaa yi ho gu nso gu nkra a yɛbɛbisa no. Mesrɛ wo, mepakyɛ. Meba, meba hɔ, mema wakasa kakra, meba. Me andra no, mentie case no bi. Okay. Menim nsɛm pɔkyee a weinom no de baeɛ, but ɛnnɛ na mewɔ adwuma mu. Ɛfiri a mete ha koraa ɔmo afrɛfrɛ me saa, me adwuma mu foɔ frɛfrɛ. Nnɛ na wei ni frɛ me sɛ me nso koraa no ɔmo hia me wɔ ha sei. Ɔde polisifoɔ bɛkyeɛ. Ɛna meyɛ dɛn mebaeɛ. Wan na frɛ wo? Wei ɔbɛtumi akye me wɔfa. Yɛ munya wei wei nipa nso yɛ ka no wei. Aw. Maame, sɛ obi bɛka wei a, wei ogyina ayi me ɔfa si me nana wo sɛ me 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 ɔfa si me nana yi. Sɛ meka nsɛm wɔ ha a. Mempɛ sɛ wobɛbɔ kwadu biara. Mpakyɛw Memmɔ meba. kwadu. Meba agya meba tobo. Wadaroma. Me na mete adwam wɔ ha nti wadaroma. Yɛnkɔ ne sei. Kwadu a wɔn de baeɛ no nyinaa gyina maame yi so. Ɛɛ wo deɛ tobo. Ɛno a mo baeɛ mo a mo mo se yɛkɔɔ hɔ mu ansa mbɛka sɛ wɔfa bi so bɛyɛ ɛne mo bɛyɛ dede. But maame yi so na gyina. Bi pɛ sɛ mebisa w'asɛm wei sɛ berɛ a wokɔɔ abɔwɔyiafoɔ no hɔ ɛno a wokaeɛ sɛ wokɔ ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn mmɛgye wo safoa mu, ɛyɛɛ dɛn na wo mma yi ɛfa safoa no firi wo hɔ? Kyerɛkyerɛ hɔ ne mu. Yɛfa safoa firi me fie. Wo dan ne safoa no. Ah, mepa kyɛw, wɔn sɛ na ɛhyɛ wei mu, wɔn sɛ deɛ na wei no yɛ me ti no. Ɛyɛ me ya, saa dan no ɔno yɛ sɛ ɔbɛ ɔbɛda deɛ wɔtoɔ nti me meyɛ sɛ me mebɛda saa dan no wei no akɔda mu. Ɛna ɔso ɔbɛyɛ deɛ wɔtoɔ no nti me matɔ ho tae sɛ ɔso ɔbɛtɔ kyan no ado. Nti ɔda me deɛ no mu na me nso ne nkwadaa no ɛda wɔ ɛde papa no nyinaa da da baako mu. Ɛna me se Kwaku sɛ meka kan na wo se ɛnyɛ fɔ sɛ mede pɛsi bɛgyina so ɛdan meyɛ sɛ meba abɛda mu. Ahu mato tae sɛ asi kyan no ado abɔ. Ahyɛ glasses nyinaa. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, sɛ wobɛdi m'atɛm deɛ a, ɛnneɛ tu fi dan no mu. Nyame anim ni, meka sɛ manka deɛ a, na meboa. Mekae, me deɛ asɛm a maka no, mentwa nkontompo. Wokaeɛ na ɛyɛ dɛn? Ɛna mekaa saa yɛ dɛn? Ɛde kyerɛ, nti medwonsɔ aba na mehuu sɛ, sɛdeɛ wɔyɛ nti, ɛma mebɛyii ɛpono, wei no deɛ ɔyɛ, nti mebɛyii pono no ɛfiri mu sɛ, sɛ wobɛdi m'atɛm. Waa wo ba. Nyame anim ni ma. Wobɛyii pono, woyɛ dɛn yii pono no? Woyɛ no dɛn? Sɛ mema boys bi na ɛbɛtu pono. Sɛ wodeɛ one two no aduru boys bi hɔ na wakɔfrɛ wɔn, mommra me fie mmɛtu pono. Wei na ɛtuiɛ ɛna ɛma mehuiɛ. Ah? Wei no, wɔyi pon no firi mu. Ɛna ɛma mehuu sɛ China dɔn wotumi yi firi mu na mesom kɔmaa boys no sɛ me ba no koraa tumi yi firi mu nti wɔn yi ma me. Nti woyi wode kɔ he? Na adwen pɔ bɛn nti na ɛma woyiiɛ? Ɛpono a woa wose woabɔ ka, woasi nneɛma ara na woasi, ɛyɛ woa w'agyapadeɛ. Woyi wode kɔ he? Mede kɔmaa m'adamfo bi sɛ ɔmfa nso afie bi wɔ yɛ side hɔ a ɛno kɔ amfa nkɔ nti nti wei no. Wei ne nua na ɔwɔ SS no na ɔka sɛ ma nsuo tɔ a na ɛbɔ kɔ baabi a kwaku wɔ nti ma wo deɛ ɔnyɛ hwee kɔ na akɔfa bra nti ɔka na ɛmmɔbɔ na mesan kɔfa apono yɛ dɛn ɛde baeɛ mm. nti mede baeɛ na ɔsan di m'atɛn na mesɛ saa dan no deɛ meyɛ sɛ me meba bɛtam ɛna ɔno nso sɛ ɔba bɛyɛ deɛ ɔtɔ ne kɔ sɛ wo dan ɛdan no fie no ɛno ɛkɔ hɔ no wo dan sɛ deɛ ɔyɛ nti me ɔfa me baage na ɔyi me me kin no China do kin wasesa ne nyinaa ɛwɔ no hɔ Nti ɛyɛɛ saa no, me, m'ani, me Onya mfaa key no fie hɔ, wo da he? Wo ne wo mma ne wo kunu na ɛte fie hɔ. Wo se bɛɛma no nyɛ wo ho adeɛ nti ɔnyɛ wo kunu. Wo mpena na ɛte fie hɔ nom. Wo da he? He na woda wɔ fie hɔ? Mepɛ kyɛ, sɛ ɛyɛɛ saa no, menna hɔ. Wohu sɛ deɛ nkwadaa no yɛ, me, ɛyɛ a na m'ani nka. Nti bi wɔ hɔ a mɛba na awia bi koraa, mɛba a matu wei no, bi wɔ hɔ a mɛba na wei no wɔ hɔ na baako no nso bi wɔ m'akwan a. Nti wɔkɔ a asɛ wɔn ma m'ani gye. Metena wɔn nkyɛn ne adeɛ ne wɔn di nkɔmmɔ. Nti wote he? Wo mma te baabi na wote baabi? Ɛɛ, sɛdeɛ wɔn yɛ nti ama m'ani nka wɔ fie hɔ. Mpakyɛ deɛ meka Wote he? Me mente m'adamfo hɔ, ma ɛyɛ na sɛ mekɔ a na makɔda girl no hɔ nom. Ɛwɔ he? Ɛwɔ Bese ase. Maame, maame, wo ne mo nsa nom? Bɛyɛ bosom, bosome kora, me ne me nsa nom. Wo ne mo nsa nom? Mpakyɛ daabi. Ok. Bere a wunya wode mmarima ba fie ɔno ama wo kunu mmɔ ne ate aseɛ sɛ wontumi ne no ntena bio efisɛ wonkɔyɛ wo ho adeɛ na waka akyerɛ no. Me mmarima deɛ sɛ ɔka sɛ obi abɛfa mo fie hɔ a ɔboa. Ɔnka sɛ obi abɛfa wo, wɔse mmarima ba fie hɔ a wɔnom yɛ wo mpenafoɔ. Ɔboa. Ɛyɛ boy bi na ɔyɛ adwuma wɔ maame bɔga ɛyi odium. Nti mekɔ sɛ nsuo na boy no ma me sɛ nti wɔn bɛyɛ adwuma na ohun mi na ɔsɛ ahe na wote ɛna mekyerɛ no sɛ me fie nie o. Ɛnie boy no kɔ fi wɔ kɔ nsi hɔ bio. Na ɛdan a me ne mo da mu na made mpena bɛda mu. Ee, woboa, woboa. Mo mo nya abokyerɛ na mo nso mo maame na mo ne no kasa no. Nti mo nto mo bo. Yɛka ɛwom deɛ wayɛ no ɛnyɛ nanso mo nso moyɛ nkɔdaa. Sɛ deɛ ɔka no yɛ nokorɛ sɛ modi n'atɛm mo teetee ne deɛ ne mo nso mo anyɛ no yie. Deɛ ɔde yɛ ne maame no na ɛha no. Ɛdeɛ na ɔde yɛ ne maame dɛ. Oh my God. Ne maame ɔbɛdome no na mewɔ hɔ. Ne yɛ kasa ase but ɛyɛ sɛ saa deɛ ɔne na ɛha no. Na deɛ na ayɛ me deɛ na mayɛ no. Ɔbɔ ne maame bɛyie twe sika wɔ ne maame so. Mesi dan na maame kɔ ka kyerɛ me sɛ dan me tɔn. So wɔ tu maame. Ɔne yɛ ne kasa yɛ da so wɔ sɛ Tie tie. Ɛyɛ wo de ɛyɛ mo nyɛ koom. Ɛgya. Wiase paa. Pakyɛ wo din de sɛn? Ɛfrɛ me Emmanuel Kwaku Amoah. Okay. Agya Emma, dɛn na wonim fa ɛdan yi a maame yi kan ne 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 mma yi ntam asɛm? Ɛno a wo kunu bɔ wo charges bebree. Na ɔno nso menim nea nti ɛnnɛ wamma fi sɛ ɔno nso ka nsɛm pii. Ɛdɔɔso, but ma mentie wo berɛ yi nso so ano asɛm no afei menhwɛ. Baabi a mepɛ sɛ yɛka titiriw yɛ tu a wɔretu wɔnom, trɛte a wɔatrɛten wɔnom, ne paa a wɔkɔbɔeɛ sɛ mmarimaa bi mmɛto nhyɛ wɔn so mmɛgye ne safoa mma wɔn no. Ɛhɔ kakra, sɛ wonim biribi fa ho a. Um, nea ɛteɛ ne sɛ, me ɔfaase ni na me nana no ni. Okay. Na abusua no ankasa no, wɔn nni ha. Kyerɛ sɛ wei no na me ne no abɛtena hanom saa, yɛatena ha. Wɔn na ne no wɔ Kumasi ha. Ne no wɔ Kumasi. Okay. Na deɛ ɛteɛ nie, sɛ ɔno ara kɔtɔɔ ne plot yi a ɔreka no nyinaa deɛ, ne nyinaa me menim ho bi. Menim Okay. biribiara deɛ ɛwɔ ɛsi kɔ ne adeɛ. Deɛ ɔbɛyɛ biara nso ɔbɔ me amaneɛ. Na tu a wɔsi wɔtu wɔn no, wɔn kasa a wɔn boa. Okay. wɔn kasa a wɔn boa. Dɛn nti na Kyerɛ wɔn boa? sɛ, deɛ nti a wɔn boa ne sɛ, wɔn papa no a me wɔfa ase yi sɛ ɔne no gyae no, ɔno na ɛhyɛ nkwadaa yi kutupa ɛna ɛma wɔyɛ saa adeɛ no. Saa Wɔn mo. nkwadaa no yɛ saa nneɛma no ɛtia wɔn papa maame no. Na Na nea okay. ɛwɔ mu nie, maame yi abrɛ, nkwadaa yi yɛ nketenkete nketenkete nketenkete. Maame yi asi nneɛma, audio, wopa mo mmie phone no mfa ntom. Lawyers ne ayi eh, teachers ne wɔn na asi nneɛma saa de ahwɛ nkwadaa yi na wɔn bobɔ so. Wei ne ne eh, N'akyiri ba no. n'akyiri ba no. Wɔn bɔ so. Wabrɛ wabrɛ papapapapapa ɛna wahwɛ wɔn sɛ papa no enya sika a deɛ ɔpɛ na ɔde yɛ ɔnfa mmoa maame nti wɔhwɛ brɛ a wabrɛ no ɛna one time bi mewɔ hɔ me me nso masi me fie wɔ baabi a wɔn teɛ no ɛna ɔbɛka kyerɛ me bɛyɛ 2 years or sɛ 3 years ne na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔfa sɛdeɛ money si yɛ no ɔntumi ne ne ntena bio. Ɛna ɔbisa no sɛ adɛn? Ɛna ɔse sɛdeɛ ɔsi nom wii ɔno a wɔmmoa me, ɛdan a mesie ɔmfa ne sika bi ntɔ biribi ɛmfa nyɛ hwee ɛmmoa me, nkwadaa yi wɔnhwɛ wɔn, wɔnyɛ wɔn hwee, me ara na meyɛ dɛn mebrɛ nti no mentumi nyɛ dɛn ɛne ne ntena bio. Na ɔnom wii no Sɛ ogyae wii no di a, ɔne no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtena. Sɛ wii no ara na ɔbɛnom deɛ a, ɛnneɛ wɔntumi ne no nyɛ dɛn? Ɛntena bio. Aha yi Ɛnna ma ɔbɛka meba asa akyerɛ bɛmmisa no. asɛm ketewa bi wɔ ha. Wohu wo kunu na ɔnom wii no? Mefa kyɛ na eh, mehu sɛ ɔno ɔde ɔde kɔ wuram nti akyire na mehu na meka kyerɛ no sɛ memfa bɛrima no nwi da nti wii no ɔnnyae na ɔmaame te asɛm de kɔtɔɔ maame no so ɔnkasa nkyɛ ne ba no wii no ɔsɛ Wowaree no ɛdii sɛn ansa wohu sɛ ɔnom wii a wo ne no atena 22 years ni? Ɛdi bɛyɛ 7 7 years ansa na mehu. 7 years ne nyinaa no ɔnom ne wuram? Sɛ ɔno no yɛn ɔde kɔ ɔno nadamfo ho sɛ ɔmo kɔ hyiahyia. Na wote sɛ obi anom wii a ɛbɔn ne ho a wonyɛ ɔne nana ɛda ɔma wo ho? Ɔmo sɛ ɔno obi wɔ hɔ a owie a ɔde ayi fa ne nsa ho nti woanhwɛ kwan. Na n'anum ɛ? Maame deɛ meka sɛ mehu sɛ ɔhye yɛ ameboa ɔhye ɛne akyire ɔkora dan bi wɔ hɔ ɔkɔhyɛ ɔhye. Enti, asɛm a meka nti, ɔbɛbɔɔ me amanneɛ kaa saa kyerɛɛ me. Ɛnna mefrɛɛ barima no, na meka kyerɛɛ no sɛ, Sei ne sei na wo yere ayɛ dɛn? Ɔbaa no a ne ne te hɔ no, wayɛ dɛn? Waka akyerɛ me. Na barima, sɛ ɛbɛtumi a, twae so na montra ase asomdwoeɛ mu sɛdeɛ moahwɛ nkwadaa yi abɛduru saa time yi, na montumi nyɛ dɛn? Mmɔ bra no nyɛ dɛn? Ntoa so. Na boa no na dan no a wɔreyɛ no, wontumi nyɛ dɛn? Ntoa so na montra ase. Asɛm a barima no bɛka kyerɛ me ne sɛ, ɛnyɛ ɔno na ɛba bɛkyerɛ no deɛ ɔnyɛ. Asɛm a barima no ka kyerɛ me no, ɛna me sɛ, ah, ɛnyɛ wo, ɛnyɛ ɔno na ɔbɛkyerɛ wo deɛ ɛyɛ deɛ a, ɛnea me mentumi nka asɛm no bio o. Deɛ ɔno abɛka akyerɛ me ni, ɛna me nso meyɛ dɛn, meka kyerɛ wo. Nti sɛ wontumi nyɛ deɛ a, mɛfrɛ no na maka akyerɛ no, na deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn, ɔyɛ no, na wayɛ. Nti me deɛ, Mefrɛɛ me wɔfaase na meka kyerɛɛ no no, ɛna ɔse ɔno deɛ sɛ ɔse ɔntumi ngyae deɛ ɛneɛ ɔno nso ɔbɛ find ne way. Nti Ɛde bɛyɛ sɛn ni? Me fa no sɛ bɛyɛ 2 years ni, bɛyɛ 2 years ni. Nti me mente wɔn, me wɔn te bɛn me but me menkɔ wɔn hɔ nyɛ yi ɛne wɔn nni nkɔmmɔ. Okay, ɛgye wadaro mu. Meba, mɛmo akasa meba. Ɔka sɛ ɔne me ba bɛhyia na me so wɔmpɛ ne baabi nti mensan ne no mɛda biom ɛnsa me wo no maame nyɛ dɛn ɛmɛhwɛ me ɛno na ahye na ɔde yɛ saa de. Dɛ sɛ woka sɛ ɔma no nhye so biom no akɔ ne ho. Me wo maame na ɛbɛyi me firi hospital fie hospital kantaafoɔ no. Mo mo yɛ o o na mo wɔ hɔ o papa kɔ sɛ ɔkɔhye so na wɔ hɔ. Ah, wowɔ hɔ bi wowɔ hɔ bi. Ɛyɛ obi anyɛ kom. Ɛgye wadaro ma mepa kyɛ ɔtɔ bo deɛ. Ɛma yɛn yɛbaa mu bie. Yɛmma kwan sɛ nkwadaa yi, wɔn mmu wɔn maame animtia anaa wɔn mu papa animtia. Yɛnyɛ no saa. Baabi a ɛsɛ sɛ yɛde to no, ɛsɛ sɛ yɛde to. Deɛ ɛma adeɛ no yɛ hu ne sɛ, deɛ ɛdi kan, baatan yi ka sɛ wabɔ nkwadaa no kwaadu. Kwaadu a ɔde bɔɔ wɔn no, sɛ ɛɛ wɔn di n'atam, wɔn ma n'ani nye ne adeɛ. Ɛnora, yɛkɔɔ mpɔtam hɔ, sɛbi ɛnyɛ nipa baako ɛne yɛne no kasaeɛ. Yɛwurawura no anadwo berɛ no, yɛnenam afiafie mu na yɛbisa nkwadaa yi sɛ, ma mo deɛ ahafoɔ no koraa ka sɛ yɛn mom yɛnkɔ ha. Yɛkɔbisabisaa yɛ a nnipa bɛyɛ nnan asɛ num. Daabi tie. Deɛ wɔn ka nyinaa ne sɛ maame yi ne ne mma ntam ntɔkwa deɛ nyɛ nnɛ ba asɛm. Ma ntɔkwa no ɛmu ohu. Sɛ sɛ yɛmfa no sɛ ɛgye sɛ nkwadaa yi kura yɛ nneɛma mu deɛ bi na berɛ a wokɔɔyɛ kɔfaa nkurɔfoɔ yi sɛ wɔn mmɛgye kii ɛna kikiriki wɔn baeɛ na po wohwere wo ba bi a na nka woka no sɛn? Me ɛno no me ɛno no me saa asɛm yi a ɔka sɛ ɔmo ɔkɔfa obi ma ɔbɛgye kii no me me nteeɛ. Wagye atum ɛno a wanyɛ antum. Me me nteeɛ wɔn mo ɔmo amaneɛ. So ɔho na deɛ deɛ wɔm deɛ wɔm ni sɛ ɔbaatan ɔdɔ ne mma. Me gye di sɛ wadi kan de case bi aba hanom ama wadi akyire akɔpem sɛ akwadaa yi wahu ne papa. Ne ba ne papa yes. Ne ba ne papa. Sɛ wɔtan wɔn a, nka wɔnni akyiri. Deɛ nti ma mebisa saa Ɛnkyɛeɛ o, ɛnkyɛeɛ, ɛnkyɛeɛ, Ɛn, but ɛnkyɛeɛ. sɛ biribi saa wonim ho bi a, mo nso abusua no, moafrɛ nkwadaa yi ne ɔbaatan yi sɛ bia mosiesie saa Bɛyɛ asɛm no bɛyɛ anaa? bɛyɛ 3 weeks ni, wɔn ne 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 me brother na ɛwɔ nohoa no, mafrɛ wɔn aka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nka nkyerɛ yɛn abusua panin no na wɔn mmra. Ɛnni ɛn bɛyɛ ɛnni baayi koraa ɛna wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ baabi a wɔn wɔ no emu no wa. Ɛna nnɛ ahokyerɛ ne adeɛ nti no ɛwɔ sɛ wɔn boaboa wɔn ho kakra. Nti me ne me nua bɛ ɛɛ me wɔ faase yi akasa sɛ ɛnna ɛwɔ sɛ yɛpɛ sika bi na yɛde yɛ dɛ yɛde sɛnde wɔn na wɔn ba na wɔn ɛba ne yɛn nyinaa yɛ dɛ yɛtena ase ne yɛne nkwadaa no ɛtena ase ne yɛ dɛ yɛsiesie. Eti yɛayɛ biribiara kyɛ sɛ Nkɛno ne bɛba so. Yes. Ɛna wɔn de ba. Sɛ yɛfrɛ wɔn sisi a, sɛ yɛwɔ ha na sɛ yɛfrɛ wɔn sisi a, ka wɔn ankasa bɛ wɔn bɛdi adanseɛ sɛ meti ha no, me ne wɔn akasa sɛ wɔn mmra na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so a wɔn bɛtena fie hɔ asomdwoeɛ mu. Okay. Okay. Ɛnyɛ sɛ bi a wɔn wɔn wɔtan nkwadaa no. Wɔn tan wɔn. Okay. Sɛ ɔte aseɛ. Wɔn tan nkwadaa no. Ɛgya deɛ waka no koraa mu wɔ du dodo ɛyɛ. Mempɛ sɛ mɛmo akasa pii akɔ akyiri. Ma menkɔ nkɔda yi so. Samuel Yeboah. Wo maame yi. Deɛ ɛhɔ baabi kakra a mente aseɛ ne sɛ ɔka bi a na waka asi so sɛ wodi n'atɛm. Wodi n'atɛm. Wo maame nso no no ɔno a na awo ɛwom sɛ sɛ wosi papa mɔni ɔde wo ba awadeɛ no wabɛgye wo ahwɛ wo ɛnom ne adeɛ sɛ wo maame wɔnyɛ nyɛ nyɛ koraa maame ma menka m'asɛm pakyɛw sobo sɛ sɛ asɛm yi wɔ fon no deɛ dum no maame mesrɛ wo asɛm yi waka wabɔ wo kɔ adwuma ma wo kwan akasa bebree meka bi ama wo so wosan agye aka Wo maame no no, wote aseɛ, woyɛ dɛn koraa a ɔno na ɛwoo woɔ. Biribi sɛɛ kɔ so, adɛn na wo nso wo ɔfa yi, wonim no, wankɔ abɔ ɔfa yi amaneɛ sɛ wɔfa ɛkwan a bi a me maame de yɛfa so, ee fon yi deɛ, China deɛ ne bia, kafra, ɛyɛ China deɛ ne bia, ɛyɛ Nokia, wahu, wankɔ bɔ ɔfa amaneɛ sɛ wɔfa, ebi a yɛ maame sɛdeɛ ɔsi ne yɛ yɛ, wonim busuani biara. Mami mpakyɛw, medase sɛ wobisa me saa question no. Ɛnokorɛ. Asɛm no siiɛ no, deɛ ɛrekɔ ba nyinaa na me me nuabaa yi yare ma ɔkɔda hospital. Ɛfrɛ maame bɔ maame bɔ maame aa wama me nuabaa yi wu menim ɔnya si 3 6 months. Meyɛ mekɔ na mebɛma ofie menim deɛ ɛyɛ no ɔse ne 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 sisi ɛna ne sisi na ɔka mu wɔ dɛm hɔ na mefrɛ maame sɛ maa o sɛ ne sɛ na ayɛ dɛ ato me nuabaa no ɔse ɔyɛ akora bɔne ɔsoma sɛ ɔkɔdi ne kɔteɛ nti no ɔbɛwu atoɔ ɔmi ampaampa ɛteɛ ma ahɔhoɔ nyinaa ɛfrɛ me maame. Ɔka kyerɛ no sɛ ne ba no ɔpɛ ɔdum ne phone ɛna ɛde akɔrɔ yi kɔ hospital ɛna ɛɛ yɛkaa sɛ ɔkɔ yɛsɛ wɔ asɔto mogya ti ne yɛkɔ ne anim na ɛɛ yɛsɛ gye sɛ me papa soso ne sika nyinaa yɛ dɛ ansa. Me se mo to masɛm no atwene me se adeɛ a ɛkɔ so wɔ fie hɔ wo maame ɔtu China door ɔyɛ sei ɔdi mo atɛm mo ne ne nham so ne adeɛ Adɛn na mo ne mo wɔfanom, mo ne mo mpanyimfo wɔ fie? Wɔankɔbɔ amanneɛ sɛ, Wɔfa ee, mommrɛ o, na deɛ mama ɛyɛ yɛn no, ano ɔden, Ɔno na ofie me, koraa deɛ. mekyerɛ sɛ ɔno ɔnim, ɔnim deɛ sɛ mama si teɛ. Woabɔ no amanneɛ. Ɔno koraa de tumi hyɛ ne nsam hwe me nuabaa so sɛ yi nneɛma to gu abɔnten sɛ yi. Ɔdi ma atɛmtɛm Ɔbaa hɔ, ɔbaeɛ no. Ɔfae. Ɔbɛhwe me nuabaa so Ma. na kama yi ɔhwe me so. Mekɔɔ fie hɔ, Ma. tie, Ma. wode tie me. Monto mo bo. Mekɔɔ fie hɔ, na mekɔeɛ no, Sɛdeɛ na wɔn si ne maame yi. Ɛham so. Na maame ne ne fie. Na maame ne ne fie. Na maame ne fie. Na maame ne fie. Ɔbaa hɔ ahomakye no. Ɔbaeɛ no afei na na mansɔle afiri kɛtɛ so. Ɛna yɛsi ɔde kɔ. Na ɔbom. Na ɔbom. Tie maame kan. Na ɔbom. Ɛna. Obi bɔ dɔn kɔnkɔnkɔnkɔn yi na me papa epie no kɔ bie no. Ɛna ɔkɔ bie no. Ɛna me papa kɔ bie no. Kɔ bie na ɛna ɔyɛ no sɛ ee akonta wo na waba yi. Ɛna me papa yɛ dɛn ɛɛ ɛɛ ɛka sɛ ɔbɛtena ase. Nti ɔbɛtena ase na ɔsɛ wo bra wɔ yi ɛna ɛsɛ o me bra wɔ asɔre ɔkɔ adwuma ntɛm. Na ɔsɛ wo maame wɔ yi ɛna ɛsɛ adeɛ maame na ɔsɛ ɛna ɛsɛ adeɛ ɛmfa yɛ maame namba yɛ dɛ ɛma no. Me ankasa me wura dɛm kɔfa maame namba yɛ dɛ ɛde brɛ no. Meboa. Ɛna ɛyɛ dɛn na wɔfa no bɛhwee obi asom? Nti wɔyɛ na ɔsɛ adeɛ ɛna saa adeɛ deɛ a ɔmo mmienu ni ha sɛ deɛ mɛkɔ anwummere no masa yɛ den aba ɛna ɛsi yoo anwummere no ɔbaeɛ no mhm. ɔbaa bɛyɛ 9 to na ɛkɔbɔ 10 na aka bɛyɛ 3 minutes na abɔ 10 ɔbaeɛ no ah ne ɛhyɛ dɛm saa tɛm maa mi atwa light ni yɛti hɛhɛhɛhɛi wɔn ate fia ɔdi nkwa sesɛm no sesa nneɛma sesa nneɛma firifia ne ah na hwan na aba ayi anadwo yi a ɔba bɛtu yɛ yi tumi baeɛ na ɛyɛ me nana yi nam ah Na nana, asem aba koraa mpo na sɛ asem aba yɛ obi ne ne ba ntam a, ka baeɛ no ma yɛmma wo akonya na tena ase na bisa yɛ sɛ oh, ɛdeɛn ne deɛn na ɛrekɔ soɔ wo ne wo maame ntam, yɛnkyerɛkyerɛ mu. Na wo koraa ɛyi wo a woyɛ panin na anka yɛ de siesie asɛm no ma yɛ. Wo baeɛ a ɛyi wo bɛkyerɛ baabi a obiara nkɔda, ɛhɛ ɛyi me wɔfa ase na abɔ bla, me wɔfa ase na abɔ bla, wɔse mo ntu a, monni tumi sɛ moka kyerɛ ne saa adeɛ a, ɛyi ɔmma ɛyi ɛmfa ne kunu mma. Ɛyɛ twɛn. Me nua baa ne ka so. Ɛyɛ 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 ɔda mpatsɔ ha nyɛ koom. Ɛdwa mo ne me mo aha. Ah madam. Sɛn. Ɛdwo so. Bɔkɔɔ na ɔsɛ. Nyankopɔn adom me ho yɛ. Na adɛn na na wama. Ɛɛ me sɛ nda no mekɔ yɛ adwuma kakra nipa no ɛwɔ sɛ nka ɔde makatua ma me no me nsa nka nti ɛwɔ sɛ ndɛ mekɔ na mekɔ akɔgye yɛ hmm sɛ mkɔɛ no. Sɛ yɛn nso nnora na yɛn nso yɛapɔn kɛɛ sɛ nso yɛkɔ fie kɔkɔda nso nnora anadwo brɛ ne yɛkyini hwehwɛ wo yɛtwɛn wo ara ma baabi a wokɔ wokɔ baeɛ enti na asɛm no ho hia yɛn ɛne yɛabɛhwehwɛ wo nti anɔpa yi na ɛsɛ nka woba. Ɛyɛ ampa mesrɛ anɔpa paa no sɛ ebi a nka ɛbɛyɛ a yɛfɛ sɛ nka ebetumi de ahyɛ ɔkyena deɛ a na nka ɛno nso mesrɛ anɔpa no ara me me nsa nka ɛm sɛ wɔfa. Mefrɛe a. Yere, wo yere ɛɛ frɛ no sɛn? Esi Nyame kyɛ, wɔse wo, deɛ edi kan, asase a woreka ho asɛm no, wɔno ara na ɛtɔɔ n'adeɛ, wɔ, ofiriiɛ, na akyire ɔde balance kɔ sɛ ɔso otua ka. Deɛ ɛtɔ so mmienu, woreba bra bi a n'ani nnye ho, mempɛ sɛ meka no mframa yi mu, ɛno nti na wɔse wɔntumi ne wo ntena biom. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, wo na wohyɛ nkwadaa no akyi sɛ wɔnom nni n'atam. Ɛdeɛn na wɔka fa ho? Ne nyinaa deɛ ɔde sɛe, first one no. Ɔse mayɛ dɛn? Deɛ menyɛ ne di o. Mese wɔse asase yi a mote so yi a moasi mo dan asi soɔ no, ɔno ara na ɛfiriiɛ, ɔtuaa bi gyaa bi na ɔde balance no akɔka ho. Wo hwee nnim. Ah, mpakyɛ ɔboa. Boa. Ne sika ka ho. Boa, Ɛna yɛ ɔboa. nyinaa yɛde kɔmɔ a nana no. Me me sika ka ho, mekɔyɛ adwuma saa bere no na abura adwuma wɔ so. Meyɛ adwuma saa, meba da biara saa bere na mafa ayi ɔde sɛ ɛɛ mafa no a na me ba ketewa no hyɛ n'akyi. Nti da biara mekɔ adwuma ba mɛma no sika. Mebɔ ne sika kɔpem sɛ ma ɔno nso ekɔdii paa kakra a ɔnyɛ sika a ɔde bi kakra soa so a yɛde kɔmɔ nana no. Ɛnna yɛbisaa wo sɛ, 'Asase no, wo sɛn na ɛwom? Wose, 'Asase no, otuaa ten million abura bi ho adwuma a na anka ɛyɛ sɛ anka wogye w'akatua, ɛnna wode akatua no kɔkɔsɔɔ asase no so. Wo yere nie, kyerɛ mu kyerɛ no. Ah, ɔno, maka ne nyinaa akyerɛ no, sɛ yɛkɔeɛ no, Nana no se nka ɔbɛgye yɛ 30 million. 30 million no, ɛnna ɛbaa a, ɔgye, ɔgye too so ma ɔte yɛn so 5 million, yɛka yɛn ama ɛbaa 25 million. 25 million no na ɔhene bisaa me adwuma a meyɛ ɛna mese metu nsuo na ɔse yoo fine ebi abɛyɛ bi ama no ɔmo ntu nsuo no ɔmo kakraa bi a ɔmo agya akɔ nti saa deɛ a ɛne deɛ ɔbɔboa yɛ ne na me nso maboa no na mese yoo mate yɛkɔɛ no kɔ bi yɛ nsuo nso kyerɛ me ampa ɛna mebe charge yɛ kɔsi 1005 Ɛna Nana tee ɔse saa deɛ a yɛmfa 17 million mmɛfa asaase no. Na kyerɛ sɛ ɔhɔ no ara no me 8 million ɛna mate afiri me m'adwuma no a mebɛyɛ no mu. Nti Nana maa me balance of 7 million ɛna mede tuu nsuo no maa no. Ansa na yɛn nso yɛrekɔtua. Money! Money! Hello, Asi. Me hallo efi ayi asase no. Asase no, wo sista no a ɔde plot no ɔdii m'anim ɔpa akyɛ ɔhene no ɔde maa me na wonim sista no. Oh sista no deɛ wo ne wo na yɛpɛ baabi yɛpɛ asase na wo so akɔhu sista no. Ah sista no Wotwa se ntorɔ sɛ ɔmɛmɛ ne mmienu na yɛhu sista no nyɛ saa na wokaɛ yɛkɔ kansi ɔso saa kaa sɛ SDA maa bi na mekɔgye 3 million woasɛ kyɛgye w'ano sɛ nana butu bi la bi maa no Monica ne kuro. Asie sie wo ankasa no woyɛ woyɛ sure SDA maa no koraa n'asɛm koraa ne mmaeɛ menka he. Wo no woyɛ sure sɛ me no kɔ SDA maa hɔ wokɔ hɔ sɛ me me yɛ pɛ asaase bi atɔ a a me wo ka kyerɛ me a me me fam adwene yɛ dɛn ɛfrɛ ma wo ɛma papa no so te Ka wo aseɛ bɛ bɛ wo ka wo ɛma ba me metɔ anka anapa no pepa no me medi na na ɛda pepa no so o deɛ nti na ka nana bisa me sɛ prɔto no wo mma no wo de wo mma ne wo ne wo di mma de nim ɛyɛ ana sɛ me sɛ nana mea na metɔ fa me din yɛ pepa no medi na sɛ na ɛda so ka wo mma ne wo bɛtwe ama me sɛ wo wo sika ka ho anka wo din ka ho. Ee masa nana me nana ne me me danseni nana bisa yɛ sɛ yɛ yɛ mmienu yɛ din ɛna kwaku mɔni ane ɛsi Nyɛ ɛne sika tɔ kyɛ prɔt ɛna ɔde kɔyɛ pipa wo no wii ne bɛma wo ka mo nyɛ sika tɔ prɔt ɛna wo se ɛna wo se me sɛ me din bɛn bi a ɔkyena na me me wu a me m'abusuafoɔ no wɔba abɔtwe nanso woanka saa asɛm no mepakyɛw. Wogyina hɔ ɔdɔ bɛka obi Ɛyɛ obi na ɛyɛ wɔde asɛm adɛn obi maame na wɔde asɛm adɛn ohu ohu mi na Wonyɛ wogyina sika hɔ hwɛ no wɔhwɛ ɛyɛ no ma. ah ɛyɛ wogyina hɔ bi na meyɛ wogyina hɔ bi kom. Onye sika hwɛ ne ma. Mpakyɛw wogyina ɛne hɔ ne wogyina hɔ bi nkasa o na me me time kɔ deɛ wobɔ nkyerɛmu ana a wɔkyerɛ ɔbani ani Mese na wo ma papa me na ba me wanka ba sika ama kama wo me wo papa ntafo na na me wanka ba sika me wo ama wo ntafo nyɛ maame na ɛkɔ mfiri hospital twa hospital ka oo yɛ hɔ asɛm deɛ ɛka mese papa no wanka sika 3 million ɛwɔ fie hɔ afa ama sɛ yɛkɔtɔ asase wokɔtɔ sɛ asase na wo sika bɛ na wode maa me wo koraa na apra de na metumi kɔyi sika wɔ bank wo ho kyerɛ wɔ metumi kɔyi sika mede didi mo ne me mmoa wo wo sika bɛ na bɛdi me hɔ Esi asase na sɛ wase yɛka ne sika ɔse aka ho ɔde bi 3 million maa wo ɛno so ɛno nso enti ka nti kyerɛ ɛdan no. no sɛ Wade wo boa 3 tie million kɔgye adi ɛdan na no sɛ wotu ntua wo mfi me ma wo apra da ɛsi wo ma wɔ me brɛ tie wobɛ ho woka asɛ me sɛ dɛ mɛma sika na ayi sika ka kyerɛ baaba m tie ɛdie maa ne tie sɛ bɛrima no ɔmmoa me mewu a ɔmfi mi mɛbrɛ saa sikɔfa no ma wo de ahwɛ me ho wo ɛnti ɛso sika so no nka adwuma nokorɛ na hɔ wayɛ no mo amfa sika nyinaa fa ma no ɛna papa no tie tiri mi ɔde maa me ɛfiri sɛ ɔho kyerɛ ɔtumi kɔyi sika odwom bank memesi nneɛma na mebɔboa no odwom bank hɔ na yɛde ato ho didi Agya money sɛ wahu nyabotrɛ agya money. nti woka sa pakyɛ madam Wankasa yɛhia wo ha why? hmm Ɔsɛ sɛ ɔbaa wɔ yi paa ɔ gyina ɛmi so ma ameka me na me ba mepɛ sɛ abusua me ma me ne wakɔ no aba ɛyɛ mmra ɛgye Adom TV Nyankopɔn adom ɛnɛ wɔde nkwa akyɛ yɛn mogya di yɛn mu afiri sane ɔsane abosome ne da ɛtɔ so dunkunu ɛwɔ afe 2025 mu ɛne nɛ da yi nkɔmmɔ a yɛdi hey my friend ɔwɔ akwadaa pakyɛw nka ɔbɛte ase wode twa no mpoa obi wɔ mfa ntwa no mpoa wate sister wode ate twa mpoa meyɛ intro anaa wobɛyɛ ama me hwɛ so no kenkan ma me madam pɛkyɛ madam roma Abusua, ɛnnɛ yɛ Ɔsana bosome ne da ɛtɔ so dunkron wɔ afe 2025 mu ni. Nkɔmmɔ a yɛredi yɛ nkɔmmɔ a ɛnnora da yɛtenaa so wɔ fidua mu. Nkɔdaa mmienu a wɔnom baeɛ, Rebecca Moni ne Samuel Yawua, wɔnom de asi Nyamekyɛ asɛm baeɛ. Ɛnnora, ɛnyɛ asɛm ketewa, yɛana yɛpɔn dwumadie no anadwo nnɔnwɔtwe berɛ nyinaa ne yɛnenam adwo so besi ase pɛ sɛ nkɔdaa yi yɛhunu asɛm a wɔreka no mu nokorɛ na ɛnnɛ asi Nyamekyɛ aba. Ɛnna bere a yɛkɔɔ adwo so ɛɛ besia ase yɛkɔhuu Papa Mɔni, yɛne mpɔtamuafoɔ no bi kasae. Yɛabobɔ nkɔmmɔ no so ara ma akɔduru sɛ, maame yi se deɛ mekaeɛ o, ɛɛ nkurɔfoɔ a wɔtena aboboyaa mu baeɛ no nyinaa no, na mede hunahuna wɔnom kɛkɛ. Nanso me ne wo mmienu nim sɛ yɛ Ghana kuro yi a yɛte mu yi, sɛ yɛse obi atrɛte obi no, yɛ a na ne ho nsɛm kaeɛ no, ɛyɛ biribi a ɛwɔ hɔ kakra. Ɛno ho nkɔmmɔ na wabɛto sɛ yɛredi, yɛ a wabɛto yɛn. Me din de Ɔhemmaa Benewaa. Mepaakyɛw, agya, asɛm yi ha na mepɛ sɛ mede si, w'adaworoma. Agya Money. Pakyɛ madam. Me. Money, wo, me wo atafo no akyiri, wanka kyerɛ sɛ ɔne me bɛda, ka nokorɛ. Wanka. Ose me, ose me yɛ dɛn? Wanka sɛ ɔne me bɛda na mese me mpene. Deɛ ɔkwasɛfo wɔ mu. Ah, de asɛm yi ɔkeka hɔ. Nyabotrɛ. Dɛn na me ne wada na ahye wɔ ayɛ Asɛm yi ɔkeka hɔ madam. Me. Ah, Wo yɛ wanka yɛ obi ani hɔ, madam. wanka nkyerɛ me, Hwɛ. ɔbaa ne ne ti kura kyerɛ de, wanka kyerɛ mɛtumi aka. Ah. Me, madam, hwɛ nansi ya maame wei wɔ ho. Bakɔ ne mo, bakɔ bɔ ne ho ka sɛ 2 months yɛ sɛ ɛm sɛ 3 months ni. Mama Bakɔ ne ne ka 600 ɛwɔ hospital me me ɔyare da hɔ. Ma me ya me bɛ fa kaa ɛde me kɔ hospital. Ɛyɛ Ɛbɛ bu ɛyɛ ase Wana ɛyɛ na aha ɔma ne yɛ tia woyɛ saa no. kom aha Maa yɛ ne kom tia. Agya Money w'adaworoma bɔ mmɔden ara na bra ha Ah, na why ne bɛgyaa no. Bɔ mmɔden ara na bra ha hwɛ ɛyi Samuel Yeboah Mami. ɛɛ wo ne wo sister in the first place meyɛ baatan mekura nkwadaa mmiɛnsa ɛɛ. Mompa mo maame akyɛw. Me apakyɛw kɔ yɛde kan pan akyɛw. Aha, mmea mni hɔ. Mompa mo maame no akyɛw na deɛ ɛwɔ m'anum no menka na yɛnkɔ. Akora a wɔbɛtena nyinaa. Maame, maame, nyabotrɛ, nyabotrɛ. Mompa mo maame yi akyɛw na deɛ ɛwɔ hɔ menka. Sɛ ɛyɛ den sɛ yɛnyɛ no hwee na yɛpa no akyɛw no. Ah, saa ho. Ma yɛapa no akyɛw de Yɛapa no akyɛw saa so. Mese, awuraba, mese, mese, baabi a mete yi deɛ, mompa mo maame yi akyɛw, wɔse moadi n'atɛm, moayɛ nneɛma hodeɛ bi akyerɛ no, mo deɛ mompa no akyɛw, menim deɛ meyɛ, nyɛ saa deɛ monsɔre nkɔ na mo ne mo wɔfa nkɔka asɛm no. Sɛ ayɛ wo bɔne bi a, Wo deɛ fa ma kyɛ yɛpa akyɛw. wo mma no yɛ. Woyɛ panyini, wo na mepɛ sɛ wokasa yie kyerɛ no. Mpanyinfoɔ se ɔba no gu n'aso a esi hwɛ ɔba n'anim. Yɛpepa sɛ ayɛ bɔne bi a gyae fa kyɛ na bla fi na bɛsa bɛhwɛ wo ma. Ah. Me akɔla ba yi me akɔla mo nsɛ kaka no matwi m'ani ahwɛ no ame me nta akɔla no. Woyɛ ade papa kakra na esi dabi tobo ɛgya ɛmoa kakra a yɛbɛtumi de aboa esi ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛsiki medical attention ma no. Pakyɛw menim deɛ meka nti a. Depression kakra wom, ɔhaahae bebree. Nti yɛbɛma doctors ahwɛ no kakra na sɛ kwanya wom na wɔn bɛma no nnuro a wɔn ama no. Esi kɔ fie ɛne wo mma yi nkɔ nkɔtena. Ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee. Kafra, kafra, esi kafra. Kama to yam. Kama koma to yam. Eh, Samuel Yeboah, wo kasa bie mu a, I walk you out. Wote? Mempɛ sɛ wobɛkasa bie. Ɛnkasa bie mu. Ɛgya, ɛgya wadaroma, mempɛ sɛ yɛbɛsan kɔ yɛkyi bie. Baabi a yɛaka bebree. Ɔsɛ ne ba. Pakyɛ tie. Akɔda yɛ aba yɛ, wo sɛ ɔno nso ɔte ne suo, maame yi te ne suo. Yɛnyae ɛma ne nka, mfomsoɔ no aba. Nkɔda no yɛ nea mo ɛyɛ. Esi sɔre na kyia wo ba yi fa fa kyɛ wɔn. Ɛyɛ ɛnyɛ hwee. Esi Nyankopɔn koraa deɛ mfomsoɔ kyɛ yɛn. Ah ah ɛmu nkotodwe. Ɛmu nkotodwe. Mese sɔ ne nsa kyea no kwa. Na ka kyerɛ no sɛ wode ne bɔne akyɛ no. Why? Wo ba bɛrima no nso bɛkyea no nsam. Same mensu, same mensu, same mensu. Hwɛ, ewiase, wo maame, hwɛ, wotie, mutie deɛ bɛka no. Wo maame sɛ wɔda bɔɔla so koraa mo maame no no. Enti ɛkwan a yɛbɛfa so ama maame yi ho atɔ no no, mo nyinaa mo nka ho bi ne yɛmmoa ma maame no ho ntɔ no. Wate? Mote deɛ yɛka kyerɛ mo no? Nso nka sɛ wobɛkum wɔn, wobɛyɛ wɔn kaakaa bi abien. Ɛyɛ. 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 Yee me dɔfo sɛ mekae oo, meka kyerɛɛ wo sɛ asɛm ba a, yɛntie one side na yɛnnya one side. Yɛtie baabi, wɔn mmienu nyinaa anum asɛm na yɛde agyɛɛgye. Maame yi baeɛ yi, sɛ wote asɛm a ɔbɛkae, se mmɔfra no suban bi nti na ama ɔno nso retu saa anammɔn wei. Sɛ ɛnyɛ ne pɛ sɛ ɔno ara ne mma na anka ɔbɛyɛ wɔn sei, ɔbɛtreat wɔn sei, ɛnam suban bi a mmɔfra no da no adi, ɛno na apuhye no ma ɔno nso ɛreda saa suban wei adi de akyerɛ mmɔfra no. Na yɛbɛda Nhyira FM foɔ ase papapapapapa, ɛfi Maame Benewaa so kɔpem ne producers, wɔn a wɔsɔɔ n'asen, wɔn nyinaa yɛbɛda wɔn ase sɛ wɔaboa ma yɛde yie ato yie, yɛasiesie asɛm wei ama asomdwoeɛ aba. Maame yi kyiakyia ne mma yi na ɛɛfɛ. Yaw kakra wɔ mu but nea ayɛ yi deɛ na kyerɛ sɛ yɛatwa aboa no ti ano no na asomdwoeɛ na aba. Yɛbɛda obiara ase sɛ ɔgyee berɛ na ɔhwɛɛ dwumadie yi. Megye di sɛ afotuo a ɛwɔ mu no wo nsa aka na wode bɛyɛ adwuma. Wobɛtu afoforɔ nso fo. Na ansa na me ne wo bɛdi nkra no, mewɔ afotuo, mewɔ nkuranhyɛsɛm kakra bi de gya wo. Na ne nyinaa ne sɛ, ewiase, ɛnyɛ obiara na yɛyɛ dɛ yɛbu no animtia. Nea wosusu sɛ ɔno deɛ mfasoɔ nni ne so no, daakye bi no, ɛbɛdu baabi no, ɔno na ɛbɛsave wo life. Sɛ ɔyɛ yarefoɔ oo, sɛ ɔyɛ dɛn oo, wonnim nea ɔbɛgye wo nkwa daakye. Nti mmu obiara ani animtia. Wate aseɛ? Membu obiara abɔnfia wɔ abrabɔ yi mu, na obiara so wɔ mfasoɔ. Sɛ ɔyɛ sikani oo, sɛ ɔyɛ hiani oo, ne so wɔ mfasoɔ. Me dɔfo, mede bɛsi ha. Aha yɛ Emergency Ghana TV. Nana Akosua Adepa ne me din. Dasɛ nɛ nso yɛbɛsan so ahyia bio. Like na share na subscribe na afei drop wo comment no wɔ comment section hɔ nom fa ma me sɛnea ɛbɛyɛ a biribiara ɛbɛtotɔ n'akwan mu. Abusua, moantumi nka bi ma me ne mo adi nkra. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.